Asantemanso TV, yasomo sompa. Abusiafo yema yeho akwaba na mesai achiamu kwasuru nkoso edeba Asantemanso TV sede munim no ye dwumadie we anase ye fidie we no ye disua ya mamre ho ade nko a asante amamre eno na yetutu no asre ene abasa na yedika aka se odomankoma ache anase odomankoma eche nipakuo bia kwan soronko a wo mo fa so tena se ebobra emo damu soronko free nipa nka ye nyina ho na saa akwan no ena ye from se nipakuo bi amamre akwan no fa adidie awaregie awareguo ahinsie ahintuo mpo ayaresemu yakeka ni nyina bomu a nipakuo bia kon fa so tena se edi saa adwuma we no eda enso nti ye friend se amamre na amamre ya kyede soronko anyankopon edi che nipakuo bia nti sa ototo die ya ma woda mu soronko efri nipa bia ehun aha Asantemanso TV midin ede obrempon na kwadwo dankwa na ene ayatena sie de ye pese ye bowura akanfo gidie ya ewo ayie ayom akanfo gidie akasankasa ya wofa ayiyo ho enesei na esan se adesua we wanti no ye beto ebo asese ebi ebechemu mienu na fe ya to ebo ase ewuram kakran na adesua de bebre na wetimi enya efree ene adesua yi mu ya hyase no ansa na ayie beba no bibidi ayie anim eyede a eye owuo na akanfo gidie ewo owuo ho eyesei akanfo gidi se yewo atenaye titiri mienu atenaye no eye asamado ena atiasfo asase we so se ye kase asamado a na ye pa kire se bia wona ye nwo mo emma asase we so no ewo anase bia wona omu bewu efra asase we so no omukọ to bo atiti ni ye kase asamado a eho ye bia obi bia wowu efra asase we so bia ne ho no okọ de tosu mienu obi bia ye nwo no so no eho ena owo ena ye wo atiasfo asase we a menu mienu nyina yete so no na saa tena ye mienu nyina no ye ngidie mu no ye gidi se ye wo akanifo ewo ho enti ye wo mpanimfo wo asamado ena ye wo mpanimfo ewo atiasfo asase we so na ye ngidie mu no ye gidi se mpanimfo a omwo asamado no omwo tumi kese echen ye na ye wo atiasfo asase so ne senti se nipa bi efri ha akoho a ye hu ni se eyakwantuo ena obi nso firi ho eba ha eno nso yakwantuo na kwan a ye fa so firi ha koho no ena ye frɛ ne se owuo enti owuo yakwantuo a ye tudi firi atiasfo asase so ekɔ asamado ena kwan a wona omwo asamado nso fa so ba ha no eye awo enti awo nso ye akwantuo a wona omwo asamado nam so efa so ba atiasfo asase we so enti owuo ene awo nyina no ye ngidie mu no ye hu ne se eye akwantuo na sei netie se eba se obi eba asase we so a eno na ma yenya nsemfua mienu we nkyerase se obi firi ho ba ha ye obia bia okokokra enti eno ne ye frɛ ne se nkrabia ewe ye gidie mu se nipa mienu ya ye oba ene bema enya enamu hyiamudie na se eba piemu na se nyinse piemu a se de amamre ekire no esese ode ani die ekoma mpanimfo mo asamado no okokra wo mo eti bia na okokra no eho ne friend se nkrabia na okra wia na ye mpanimfo no so ahye ne bre ya esese obedi wasase we so eno na twi ka se me friend se hyebre na mra ombetimi ahye wo no ewo mo nsem omu otumi se ombeka se ye ma wo ma eba sa sa nyinse no upo enyina na se ejina nso a
na emre na omo be hyew no omne be kyerɛ sɛ bia kɔ na wokɔ no da na bra enti owo a saa da na akoda ne be san ombetimi ahyew sɛ kodi na ɔtwe so a obɛba ombetimi ahyew sɛ kodi bosome kodi afe kodi mfie mienu mfie aduasa mfie aduokono omo na be kyerɛ omre dodo a obedi no ha na eno pa ho so a omo kyerɛ bibibia ebeto wasase we so sɛ ba wo ba no odefo bi na ɛbɛwo sɛ ba wo ba no ɔbɛma ohiani bi sɛ ba wo ba no ubedi de anase ubedi awreho sɛ obɛbrɛ sɛ womrɛ sɛ abrabɔ no bɛyɛ kyenkyen sɔɔsɔ kyenkyen anase kyenkyen koa anase sɔɔsɔ koa minim sɛ oti saa nsɛm a maka we ase ye ka sɛ sɔɔsɔ anase sɛ abrabɔ no bɛyɛ da ma wo saa ye wo obi wo hɔ ya wona ba asase we so a obedi de saa obi nso ɛbɛbrɛ saa obi bɛbrɛ na akyire akoye yama no ono ne kyenkyen sɔɔsɔ obi nso ebenya ne de so na akowie ne yaw mu ene ne sɔɔsɔ kyenkyen enti yana nanom ensamanfo ya anasem penifo mo wo asamado omo be hye we nyina maw na ontumi nya ho hwe ntimpenese hyebre ye monadane enti obi bia wakenkan enwoma we the gods are not to blame olarotimi enwoma no obeti ase yie pa otwerefo no abasem num okyere se abofra we ayawo no de yana nanom ahyama no ene se obekum ne papa na one ne maame aware anaso one ne maame ada anamo bi omutu ye bia so mbeda ne bia no ankosi aga ebem eno ne ye hyebre eti ye gidi saa se bibi bia ye nana no be hyama no wo sesa na enyeyi eti ye hwe medika ka se ye hunu se owuo eye akwantuo ye nim se owuo ye akwantuo ntino ye wa ade bia friend se samantoa seba se woni obi ani ni ye na se owu kwa samado otimi ko samawo e wo ho wo samawo asamado na okọ hobi na nakọ akodi asem enti eno ye friend se samantoa afei se ko ba se obi wu na wo no ye wo ehintasem bi wo mu anasa ade bi wo mu a ase entwa yi a na se samana ni anye a otumi ba be siti asini bi so na wakane wo ni mo hintasem eno ne ye frɛ ne sɛ samankom tuwon sɛ ye kwa yi a bo be satiasi obi so na wakasa obetimi ayi ahintasem wo ni mo nyina pie samankom we kyerɛ sɛ asantefo ye ogidie ɛwɔ owuo mu sɛ ɛyɛ akwantuo enti no ye nananom bu bebebre ne fa saa gidie we ho ye si owu atwede obaako emfro so ti ase owuo aye kontonkro wi a oda amansan ekomu afe owuo krade nso a nkwantumi enye saa ebewe nyina kyerɛ yen sɛ ye ogidie ewo owuo sɛ ɛyɛ akwantuo na sɛ ye ka sɛ obi ewu a ɛno ne sɛ kyerɛ sɛ ne kra ɛti ne mu no efiri ne mu kɔ ya enu nti no onni kyefa ɛwɔ atiasefo asase wei ɛso wonni kyefa bia na ye ni kwan ba ko a ye fa so wuo anase ye ni kwan ba ko e fa so tu saa kwan no free atiasefo asase wei so ɛkɔ asamado nti ye wa kwan bebrebe e fa so wuo no saa akwan no ɛna ma ye nya ade e frɛ sɛ owuo ahodo ɛwɔ asantefo ye ngidie ɛne ya mamre mu na owuo dodo sɛ na ye wo to bo ase na memobɔ nkyerɛw na femi no mfa ne nyina mu kakra saa na se ehu owuo ne nyina wi a ye bawura ayie ayum de di kan akanfo wo owuo ba ko friend se sumina sa wu kro na ye friend se fia ana se kukuba ye gidie mu no ye ka se sumina ye be kyerɛkyerɛm afei ye wo owuo ba ko friend se sodoɔ ana ye wo wu efren se akwanhia ye frɛ baako esan ana ye frɛ baako atofuwo achi no ye wo owupa ana nei no owu baako aba akoya hunhum wuo
meto me bo ase afa ne nyina maako no ma kyerɛkyerɛ mu aha ɛyɛ Asantemanso TV bidin de obrempɔ nana kwadwo dankwa yɛbotae paa ne sɛ yɛne wobɛsua asante amammerɛ na wahunu ate ase ɛfiri sɛ ɛyɛ amammerɛ a ɛda ɔpemsoɔ akoma so enti asante hene hwehwɛ sɛ santini bia wobɛhu amammerɛ na wahu amanneɛ na watimi de anante abɔbra nti owuo ne ayi yon so yɛ amammerɛ deɛ na etwa sɛ yɛtu ebo ase fa ne kakra na yɛtimi hunu mu yɛka sɛ kukuba anase sumina anase fiawu a sei netie ɛkyerɛ sɛ nipa na wawuo no wɔyɛ akwada a wani na wɔtwe ɛn wawuo eti sɛ obi wo na akwada no ani na wɔtwe na owu a yɛhu ne sɛ ɛyɛ fia yɛhu ne sɛ ɛyɛ kukuba ɛne yɛhu sɛ sumina ɛfiri sɛ kanetete na mpɛn pii yɛtaasie saa mmɔfra no ɛwɔ sumina so na yɛapɛ adaka kuma bi na yɛde wɔn ahyɛ mu na afei anase kukuo bi yɛde wɔn ahyɛ mu na yɛakɔ akɔsie wɔn saa owuo wei no edu ayiyɔ a yɛbɛtumi aka ho nsɛm afei yɛwɔ wuo baako a ɛfrɛ no sɛ sodoɔ yɛka sɛ sodoɔ a ɛkyerɛ sɛ awofoɔ bi ba a wɔdi kan wuo tie nie nyɛ sɛ awofoɔ bi ba aba pani o na mmom awofoɔ bi ɛwɔ mmɔfra a deɛ obɛdi kan wu wɔ mu no yɛfrɛ no sɛ ɔyɛ sodoɔ owuo no saa na yɛfrɛ no sodoɔ ɛno nso yɛdu ayiye mu a yɛbɛka ho asɛm afei yɛwɔ wuo baako a yɛfrɛ no akwanhyia na yɛnto ɛbo ase na yɛntase ne sɛ besepa ne koni na hahan saa owuo wei baako ɛde akwanhyia baako de ɛsan ɛna baako de atɔfuo sɛ yɛ kenkan enwoma horo bebrabo sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ne nyina yɛ adekorɔ nanso menka sɛ ɔmo boa deɛ nanso yɛpɛ sɛ yɛde hye kakra tumu ebia wone me bɛyɛ adwene ɛyɛ adesua minim sɛ asɛ wobɛtumi de wadwen kyerɛ ya owɔ nimdi a owɔ ɛfa deɛ mekan hu no atumi aba sɛ yɛka sɛ akwanhyia wotumi hu sɛ mpɛn pii no ɛyɛ owu a ɛnam ade a ɔdasani de ne nsa ayɛ so aba sɛ wohwɛ mu din a akwanhyia yɛ owuo ahodoɔ a ɛnam ade bi a ɔdasani de ne nsa ayɛ so ɛna aba enti sɛ ade a ɔdasani ayɛ ɛgye obi kra firi ne nsam a sɛ ade a ɔdasani ayɛ ɛde obi kɔ asamado a sɛ ade a ɔdasani ayɛ ɛde owu akwantuo ba yɛtumi frɛ sɛ ɛyɛ akwanhyia ɛno nti wobɛhwɛ a saa wuo no mu no yɛwɔ baako a ɛfrɛ sɛ ka akwanhyia ewiemuhyɛn akwanhyia ɛna yɛwɔ dadepɔnkɔ akwanhyia wobɛtumi aka sɛ yɛwɔ suhyɛn akwanhyia saa ebibia afidi anase ade ɔdasani de ne sa yɛ bia bɛkun no yɛtumi frɛ saa owuo no sɛ ɛyɛ akwanhyia afei yɛmɔnwura mu na yɛnkɔ ɛsan wuo twi kasam tie ne sɛ yɛse ɛsai yɛka sɛ bibi ɛsai wa ɛkyerɛ sɛ ɛdoa bɛkan ho ɛdoa bɛfra nti yɛse ɛsan wuo yɛka sɛ ɛsan wuo a wohwɛ mu dia wotum sɛ owuo no nanka deɛ wawuo no nhyɛ da nka ho nanso tibia bi dina bɛfra nanka deɛ wawuo no sɛ kɛyɛka sɛ owuo bɛfiri tibia no mu aba nanka deɛ wawuo no nhyɛ da nka ho nanso tibia bi dina bɛfra ɛdina ade abɛsae no owuo na bɛsae no enti yɛhwɛ ɛbɛtumi aba sɛ nipa mienu ɛɛko sɛnka owuo bi bɛfiri ntɔkwa no mu aba enka yɛ ɔmo kunu mu baako nanso ɛbɛtumi aba sɛ wo a wokɔ pata no mpanimfoɔ sɛ ɔpatafoɔ odi aba wo a wokɔ pata no bɔ sɛ twɛdeɛ bi abɔ tim na wawu yɛka sɛ owuo na ba bɛsae wo nti sɛ wotɔ bo ase tim yɛbɔ sɛ deɛ owu yɛ no nanka ɔnhyɛ da nka owuo ne ho nanso tibia bi na dina bɛka ho ɛbɛtumi aba sɛ kaa bi kɔhwe ase kaa kwanhyia
na menua bi ogina nkyɛn na akɔbɔ no owu etutumu sɛ senka owuo bi befiri akwanhyia no mu aba na nka ye ɔmo a ɔmo te hyɛn ni mu ne dea nanso tebea bi nti no ɛde obi anaka ɔnka ho abɛfra nti yɛbɛka sɛ ɛsai wuo eti wohwɛ mu na tienkyɛ mu yɛbɔn sɛ nipa mienu betumi ewu owuo baako anase adeɛ baako betumi akum nipa mienu na ɛsono obi awu sɛ ɛhyɛn di nipa hwe hɔ a wɔn tim no de bɛgye ka sɛ ɛyɛ akwanhyia na mmom nipa na naka ɔnka ho wɔnte hyɛn mu a ekotwi fa ne so ne deɛ no ɛyɛ sai ewu ɛkyerɛ sɛ wɔn a wɔwuo no nanka botae no adwene ne nyɛ sɛ wɔn a yɛku wɔn nanso tibea bi ɛde wɔabɛfra sɛdeɛ ne nyinaa tie bia no mpanifo timi keka bom ne aka sɛ ne nyinaa no ɛsan yɛ o akwanhyia o ne nyinaa yɛ o korɔ afei na yakɔ wuo baako a twi mu anasa Asante mu ne yamamro mu yɛmpɛ sɛ yɛbɛtenka yɛkyiri koraa yɛfrɛ no atɔfowuo yɛka sɛ obi yɛ tɔfo a na kyɛ sɛ ɔyɛ nipa a wɔyɛ mamboyɛni wɔyɛ nipa a wɔn yɛmpɛ sɛ yɛde ne bɛfra yɛ mu nti yɛka sɛ ɔyɛ tɔfo a ɛyɛ asɛm a mu odu paa na yɛaka kyerɛw no enti yɛka sɛ atɔfowuo a ɛyɛ owu a yɛmpɛ sɛ yɛbɛteɛ na yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ so wɔ yamammerɛ emu na saa wuo no sɛ woto bo ase hwɛ paa ɛyɛ nneɛma a akwan fa so wu saa wuo ndɔso meka emu baako mmienu akyerɛw deɛ di kan ɛyɛ sɛ ade ɔdroba nkoma abɔ ɛgye wo kra firi nsɛm adeɛ bi ɔdwuma nkoma abɔ broni bɛka sɛ ɛyɛ natural ɛgye wo kra firi nsɛm a yɛhunu sɛ ɛyɛ atɔfowuo deɛ di kan nsuo fa wa ɛyɛ atɔfowuo egya hyew a ɛyɛ atɔfowuo dua kasa wa ɛyɛ atɔfowuo aboa tea kasa wa ɛyɛ atɔfowuo aboa bi na bɛkasa wa ɛyɛ atɔfowuo ɛno yɛ deɛ di kan ɛna afei sɛ ɔbaa ɛkɔ awoɔ so na wansan ama fie ɛno nso yɛ atɔfowuo ɔn sɛ ɛno nso bɛhyɛ ade a ɛyɛ de Nyankopɔn ahyehyɛ no mu bia sɛ ɛno pa ho a kwan baako ɛfa so wu atɔfowuo ɛyɛ sɛ obi boapa ɛgye ɔnoa ne kra afiri ne nsam ɔdasɛne bi boapa na ɔgye ɔnoa ne kra afiri ne nsam yɛhunu sɛ ɛyɛ atɔfowuo sɛ ɔbɛhyɛ ne ho akɔmfo ɛyɛ atɔfowuo sɛ ɔnoa boapa bɛnum aduro ɛyɛ atɔfowuo sɛ ɔnoa de tuo ɛbɛkasa ne ho ɛyɛ atɔfowuo megyere sɛ yɛdi adesua no akyi yie enti saa owu ahodoɔ nyinaa no santefo mpɛ daabi akama mu no yɛkyi si edu ayie ho asɛm a yɛbɛka saa owu ahodoɔ nyinaa ɛho asɛm ɛno pa ho a na yɛbɛnya ayie baako a anaasɛ owuo baako a yɛfrɛ no sɛ honhom wu ɛno deɛ afei na yɛbɛka ho yɛabɔ obi dua ne saa honhom sɛm no nyinaa bɛfrafra na kyɛ sɛ ɛno no na owu a akamfo yɛpɛ na obiara bɔ mpaeɛ sɛ obɛwu bi ɛyɛ owu pa yɛka sɛ owu pa a ɛyɛ owu a ɛnam nyini ɛso obiara nyini ne wawu bi wɔ ha yare bi abɔ obi ne wawu na ɛno no yɛwɔ amammerɛ ɛne nneɛma bi a yɛyɛ wɔ mu sei na teɛ sɛ nipa no nyini na sɛ ɔtɔ a anaasɛ mpo sɛ yare bi na abɔ no na wada wakyɛ na adubra a ɔkɔ nseɛ do a mpɛmpii mpanimfo a ɔmanyini no ɔmuhu sɛ nipa no ɔkɔ kwan bɛyi ɛna ɔmfa so hu mpanimfo a ɔmanyini paa no sɛ obi bɛwu a nka bi firi ne ho ba yɛfrɛ sɛ samanka eti panini wura dɛm hɔ na ɔte sɛ saa samanka ne tu a ntempaa no afrɛ sɛ mama me nsuo na ɔde ama nipa nanom yɛsɛ ogu nanum nsuo nti ɔte sɛ samanka etu dɛm hɔ a na ɔhu sɛ deɛ aduru no nipa na ɛkɔ ntempaa na wama yafa nsuo
na ye de aman ku nipa nanum bo se nipa no adane ato bi won so nipa na tumi frɛ sɛ moma mi nsuo nom ye de nsuo no ma na ubon se okɔ saa owuo wei ɛna ye frɛ ne sɛ owupa ya oba kama mu a obia ehwehwɛ sɛ obetumi atɔ no kon ewu ɛwa asundwe mu ese ɛna ye frɛ ne sɛ owupa na saa owu a mabobɔ so nyinaa no ebi wɔ hɔ a yɛnyɛ yie adentra efiri sɛ akanfo hu ayie sɛ ɛyɛ animonyam akwankwaja nti ɛyɛ animonyam amammerɛ ne amaneɛ ya yɛyɛ digya obi kwan owufo bi kwan efiri atiasfo asase we so de kɔ asamado enti ayie ɛyɛ animonyam hyɛ amammerɛ ya yɛyɛ digya owufo bi kwan de free atiasfo asase we so de kɔ asamado nti esan sɛ ɛyɛ animonyam akwankwaja nti no owuo bi a yehu ne sɛ ɛnyɛ animonyam wuo no yɛnya wo kwan nti yɛfa owuo bi te sɛ kukuba ɛnyɛ animonyam ewu efiri sɛ deɛ ke yɛpɛ ne sɛ nipa ne ba asase we so akɔ ne yɛbɛtena kyɛ enti no wankyɛ na ɔkɔ no ɛnsɛ sɛ yɛhyɛ ne saa animonyam no ɛde kyɛ sɛ yɛsosɔ so sɛ yɛni gye ho yɛnya yie efiri sɛ yɛmpɛ sɛ bi bɛsɛ sibium yɛde kyerɛ owuo sɛ saa kwan na ɔfa so ɛfa ɔdasani no kɔɛ no yɛni nye ho yɛnsosɔ so nti yɛnya yie na afei atɔfuwuo nso no yɛnya yie na no deɛ sɛ wonim na sɛ wo boa pa gye wo kra firi wo nsɛm a yɛyɛ wo basaa yɛmfa wo mafie tempa ne akukuru ne akɔto akone sɛ sɛbe aboa bi sɛ ɔba akɔ awɔ so no ama yɛni nye ho yɛnsosɔ so yɛmpɛ sɛ bi bɛsɛ sibium enti mpɛmpi kra no sɛ okowu kromu a okowu baabi a yɛmfa ne nuru fie sɛ edua kasa obi aboa tia kasa obi wo wuram na so owu a yɛmfa ne mafie kra ɛmɛdeda no na ntempa no yakɔpɛ ne krabre na yɛhwɛ obi bɛka sɛ sodoɔ nso yɛyɛ yie ana sodoɔ yɛnhyɛ da nyɛ yie yamammerɛ mu yɛnhyɛ da nyɛ sodoɔ ayie na deɛ yɛyɛ sɛ nipa ne tɔ saa yɛpɛ kruwa bi anaasɛ kyɛnsee bi ne yɛde asi aboboa no na yɛde ade asɛ so yɛde ade sɛ so na afei adɔfoɔ ebegyam no kakra ne ayɛ ne krokroa ketewa bi na yɛde agya kwan ɛno ne yamammerɛ mu na owuo ɛnkae na yɛyɛ yie ne deɛ owupa yɛtumi yɛyɛ yie kane tete paa no na kwanhyia ne ɛsan ɛsiane sɛ na yɛhunu nyinaa bɔ mu sɛ atɔfuo nti ne yɛnhyɛ da nyɛ yie pɔte bia deɛ ne yɛyɛ yie ankasankasa no ɛyɛ owupa abusuafoɔ aha yɛ Asantemanso TV na yɛdwumadie ne yɛbotae paa ne sɛ yɛbɛma yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa tumi ehu asante amammerɛ ne yɛsua na yɛtumi atoto ne yie kama sɛdeɛ medical kan na yɛsua owuo ne ayiyɔ akanfo yɛn gidie ɛwɔ ho ɛnɛ no nimdeɛ ne sua trent no yɛyie ne owuo no emu asakyera nti ba sɛ nipa wu a afei na akwakoduru akwankwaja a yɛbɛyɛ ɛde ama wo ɛno ɛna me yɛnya ayie ɛno na me yɛnya ayie na yɛntum rekae ne yɛhwɛ ayie na bɔseɛ ne sɛ ɛyɛ da yɛnya din ayie no koraa sɛ nipa tɔ fam a ɛnɛyi yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bi a uhu yɛ no sɛ obi afiri mu wɔ ebi efie ha nsɛnkyerɛnne edi kan paa yɛ sɛ ɔmo frɛ tuntum anasɛ kɔkɔɔ na mmemme ate asɛ sɛ asante gidie ne amammerɛ mu no nye tuntum ne kɔkɔɔ nko a na yɛde kyerɛ sɛ obi awu sɛ wokɔhu sɛ yɛfrɛ tuntum ne kɔkɔɔ a ɛnkyerɛ kyenkyena sɛ obi awu sɛ yɛbɛkae a edu bra yɛsi hene a yɛfrɛ tuntum
kyerɛ sɛ ɛyɛ ne bresɛm ɛnkyerɛ sɛ obi ewu ɛna yɛtu hene a yɛfrɛ tuntum ɛyɛ ne bresɛm ɛnkyerɛ sɛ obi ewu nti sɛ ɔmo si bɛsi tie no enti sɛ wokɔ hu sɛ bi ama sɛ wakɔdwa bom bi ase wɔn si yɛfrɛ tuntum a ɛnkɔpere ho nka sɛ obi ewu kane tete ne yɛ wɔn nsɛnkyerɛnne pɔte a yɛde kyerɛ sɛ obi ewu na nsɛnkyerɛnne na ɛdɔɔso emu baako ɛna meka ho asɛm ne yi sɛ obi wu wɔ abusua mu a mfa ne sɛ yɛmfa ne sɛ mabusua mu mafiri mu a mabusua nkaeɛ deɛ na ɔmo yɛyɛ ɔmo ni na yɛkɔyi obiara tiri ho yɛkɔwerɛ obiara tiri ho ma ne tɔ nam yɛwerɛ obiara tiri nyinaa ɛma ne ka wedeɛ no enti sɛ obi wu ne yɛkɔyɛ saa amanneɛ no a ne yɛka sɛ yɛkɔ ayie yɛkɔ amea kɔyi yɛn na ayɛ nsɛnkyerɛ ne yɛkyerɛ sɛ yɛde hyɛ bi atɔ fam nti na ɛyɛ amanneɛ yɛ ayɛyɛ yɛkɔwerɛ wo tiri ho nyinaa yɛkɔwerɛ tiri ho nyinaa yɛde yiwan kɔwerɛ tiri no ho nyinaa kwabo enti wokɔto sɛ abusua bi ne awerɛ ɔmo nyinaa tiri ho a ɛkyerɛ sɛ obi atɔ fie hɔ nti sɛ abusua nkae ne kɔyɛ saa amanneɛ no a ne yɛsɛ yɛkɔ ayie na yɛhwɛ ayie no na yɛde yiwan na ayie nti ne yɛbɛka sɛ blade saa yiwan no yɛde yi a na nsaa taa bɛgu tra no sei nsaa bɛgu tra no saa ne kura no ɛwɔ hɔ yiwan bɛ de yiwa blade bɛ de yiwa bɛ sɛ nsaa bɛgu tra no na kane tete no na aduane abu sika bu obi nhia sika obi nhia aduane enti kwan bɛ na yɛna yɛdɔ nipa na watɔ fam no yɛbɛkyekyere busuafo no werɛ yɛkɔ adeɛ ne yɛyɛ ni wobɔ sɛ nsaa na abɛgu omu tra no yɛsɛ yɛkɔbɔ nti bɔ sɛ wokɔ wogyina nipa no owuo deɛ ɛdamansa kom nyame na de ma nyame na ɛgye hyɛ ho de yɛhyɛ de ni na ne yɛ paapae saa nsaa ne yɛbɔ saa nsaa na agu tra no ɛno ne yɛfrɛ sɛ nsaabɔ yɛkɔbɔ nsaa enti ayie yɛ sɛ yɛkɔ akɔyi yɛn ɛde akyerɛ sɛ obi atɔ fam ayie amammerɛ ne amane ane yɛyɛ no na afei sɛ nsaa ne bɛgu a yɛkɔ paapae yɛakɔhyɛ yɛadɔfo nkuna na yɛhyɛ ɔmu nkuna ne yɛ paapae yɛbɔ nsaa no ma wɔ mu ɔn sɛ ka ne tete ne yɛdɔ yɛ ho nti no ɔmo a ɛnɛyifo ɔmo susɔ yi deɛ ɔmo ahu bi ne yɛfrɛ mmoa bi sɛ edwie ba wo tiri mu a na wadɔfoɔ akyiw si hɔ na yɛsi yɛbɔ edwie ne yɛhwehwɛ wo tiri nim na yɛkye mmoa no ne yɛ paapae no ne yɛbɔ nkosua ne egu ano no nipa hu nsɛm nti saa na nsaabɔ no tie na mmerɛ kɔ anim no na yɛdane no ade kyɛ ne yɛde baha ne yɛde ntwoma ne yɛde gya ne yɛdane no aduane ɛna ewiase nyina na ne de yɛdane ne sika nanso yɛdane ne sika o yɛdane no akyɛdeɛ bia o edin ne deɛ ɛda so gyina brane sɛ ɛyɛ nsaabɔ yɛkɔbɔ nsaa enti deɛ ma yɛnya din ayie ne nsaabɔ ɛna ɛnɛ yɛhwɛ gu Asantemanso TV yɛn prama yi so yi bidia ne obrempɔ nana kwadwo dankwa na yɛwie ne saa no afei yɛnwura ayie ne mu medika ka sɛ ayie yɛ amammerɛ ne amaneɛ yɛ a yɛde gya ofo kwan edifiri atiasfo asase we so de kɔ asamado na ayie no yɛomu mienu yɛwɔ dɔtiyie ɛna yɛwɔ sikasa ma mentombo asena mempai ayiyim yɛwɔ kwan ɛfa so yɛ obi biara nipa biara yie ɛna yɛwɔ kwan a yɛfa so yɛ abrempɔn ayie ɛna yɛwɔ kwan ɛfa so yɛ abɔfoɔ ayie yɛde hyɛ bɛto no nyinaa mu yɛwɔ kwan a yɛfa so yɛ obi biara ayie mene wo nyina no yɛwu a kwan fa so yɛ ayie nko ɛna kwan a yɛfa so yɛ abrempɔn sɛ obi oyɛ ɔhenkɛseɛ na yie nko ɔbrempɔn na yie nko ɔman hene na yie nko
ye nyina ye wura sa Asanteman wura bi kwakura kwan fa so ye na yie nko na nsen Asante hema eto fom okwakura no kwan fa so ye na yie nko se kanetete no obi ye bofo na otofom akwan fa so ye na yie nko enti ye nka mom enayi de ye hwe obi bia ayi na se ye obi bia kekeo nipa bia kekeo se ye obrempon yi o se ye abofo yi o ye omumienu ye ode friend se dotiye ena ye freba efa baako sikasa na me fa ene obi bia ayi bia no sei na etie de kan no eye dotiye ye ka se dotiye a eye amamre ne amane ya yeyema owufo efiribra watofom ekosi bra yebesi no ye friend say eye dotiyi otofom kim ekosi bra yebesi o amamre ne amane ya yeye ne ntemo nyina no eye dotiyi na ye kwakanetete pa die ni mu ansene ya hwenei die kanetete no na ye ni afidie bi e friend say fridge education say mortuary ye ni bi enti so obi tofom say kima de edi kan ye say ye pekwan ye fa so akora mu no nya si ye sie wo ye boy mu no ho ba say ba ense e bi adaba akon na mienu enti nipa ni wa ni etwa ahai gu no so ahai bi te champon na de agu so emre kakra bi afei na ye tutu abofo nye omom tutuo asomafo bi ye soma omo no afa makobobo amane kobobo abusuanka ye na amane ye de nsa akwakosi odikro efrise ya mamre mu no yenim se odehye bia se kro mmade nyina no omuwura ene ohene tie ekose ohene se ne dehye bi atofom na afei ye kobobo amane nyina wi abusuafo nyina atumi aba na yabehye mu yebehye mu a na afei ye dwene adaka ho enya adaka yewia yebedware emu no na yedware emu ni wia yadeda mu no na adofo aba behwe nani achi anasa bejam no nti yededa wia enumu no yebegye adesiedie yegye adesiedie efrise yehu wo se eyakwantuo enti akwantuo ni mu no obehia niema bi a ebeboa na ma akwantuo na ye mmre nti obehia sapo nti ebegye sapo na sapo no ne efren se adosa nye na die bia ne yeboro na yape boroba kan ho na yape baha akan ho enim se na efoi die bibire nim baha bode ye twa so no de sifom na aka no ewu a na ye tum na fe ya posa hata ewu a eno na titiri edija omunan eyom hu yie eno na edi ye hu yie na obenya baha se wode ye hu yie no na onye ni paketo a ntuhwe abakosemu a na ye de som ahemfumpo omuna na ediba ha edi dwuma nya wo ne me menumi enu de wo ye ho ye ko ja na so ape brodua bi na afi wo de aye ho ye na okọ no anye so ape dua bi na ja wo de mpenifo nim de mekan eti ba ha beka ho ne ape ntoma aka ho ne ape sumiye ne ape kete sapone boroba de makeka ne nyina efris ye nim se ye de sa ne ma ne ka ho efi se odu ba bi a obeda nti se oda kete so ube du tibe tusumiye so ube dware oda be kata wo so ti ase ni amount ma ne ape sika kapre kakakra eni e be ka se kwen bi ne de aka ho efise nim se okọ no ebia obehia bibi wo kwan so yes se woto ne ye de no aka ho afeni ake iye ni nyina awie na ye do ato adaka du ye de oto adaka mu a ye hwe ba bia uti wo no ye hye ho nso efise de udu asie ya eho hia nti nei ene ya abefo semu
ha bro bi ofie na se do bi tu adaka mu won wadwene nkoso na enso no de na de hiade ya hwe bia otiko na fi ya ma oso na wenu ma meka nyina no nsaguo empam igu nsaguo bebrebe wo atrapoye ahodo ni nyina no yegugu nsa bebrebe na atumi abo ama ye ne nananom ntem no atumi ago afei ye kwa se ye do kɔ na se bebi a asie ne wo no se nsuo hɔ a ibegu nsa na bibibia aye kama ne do akodo asie na afei ye do ato amna ne de oto amna mu de nti ahwehwe bebi a oti wo ne se ye be ma oti akire fie bebi a oti wo na se hwe fie na sa osore na oba wa ba fie wanko wuram eno ho hia na bibi sa afei na yaba ni abesio isio wia na afei efri esie atumi aba obeba no na nsuo esi aboboa no na wahohoro nsa wakɔ asie bia no watumi ahohoro nsa bibibia kama ne nyina no na dotiye ne nyina no kanetete no na ekoso ebia dabaako damienu ntem ne awie bibibia nanso ne abɛfo sema abantini etumi nipa kɔ hye fridge mu bosome mienu bosome miensa bosome nan obi kura tumi hye mu kye nanso ye mo ati ase se ye do kɔ hye fridge ni mu a ne nyina no ye dotiye frisi ye nsie o ne nyina ye dotiye na ye hunu se on se nipa wu a wo hwɛ mu yi a ene nananom tetede ne nyina ye pɛ efrise se wu na daba akomienu miensa ye tumi asie o won so no wu adakro na dana do akɔhye fridge mu ye do kɔhye ma ene saa na tenten na de ye yie ne ntem no dwumadie pɔti bi ahye dankoso dwumadie pɔti bi ahye dankoso kane tetede ne de a ye sio wi a na ɔtwe na fe ya bedi na ɔtwe da na de apɛda a ye de bɛyɛ wayie ye toso mienu efrense si kasa no ene de nso saa sie kosie wa ye do kɔhye abɛfo fidie mu a fridge na ɔtwe ni abe di na otweda na fe ye de apeda ye beye usikasa no enti se abefu de edu ko she fridge ma ye ba be yiwu ni adedawo se de mekeka ne nyina ni adisiedie enyina na ya beba afi ye kosie wi a na ehɔ na ye ba bebo ensa no ya medika aka ho empaninsem no ensa abo no ye be kire ye do ye be kire ya wura kire ye na machede so na ebeye ehɔ na abete se yo abusu ade atomani mu ntie me pani kwadwo mensa na eka se wo kire se woni hwe pani se nwansa na ni hwe kura no na oposa ne nsam nti okura ne nsam Ghana sika fufroi pole ka pole sa sidinum ave ode ama ekeka ni nyina wi ansa abo ni nyina wi a na abusua hia afina na yebeteteka yebehwensa ensan baaye eke baaye na yateteka ni bibibia wi a ye wi na mom na sikasa no ensi afinshiada enetwa ayie to yedi afinshiada na kyese ayie na efa nipa no nyina no bibibia aba wiye ebie ne japade so ne yebie ne trunk so se ntoma bi ya japade bi mu abusuafo ya che na bibibia ya kama na meka we no nyina no na kyese ebeyi odiadisfo na wababe hwe wababe fa de owu no so ebe ma ni tuo oyoba nso a na so na wababe fa na fe na brabo no etimi atwa so wei eye eyi a yebeka se eye obibia nkrankra bia yie no ne tofabo eda bi betimi akam eya desua de onso hunu se akam no obetimi akire adwen ewo ase ha na fe da foforo eba ya kenkan bre bi bana se sa ya desua ni bi a na yesa de bi ahyem nimde ne adwene eni ba akofo etirim enti de yenim kakra ewo akamfo ejidie wo owuo ni eyie ho ena enne ya be ede agu ye mprama yiso mrefofro ye tenase a ibehwe kwan fa so ye abrempon ayi kwan fa so ye abofo ayi
ene emu amamre ne amane nyina de yetimi asua na yehu kwan fa so a yebeye no enai de ye de nsesan bebrebe abam ya nipa da se ne timi ko hye fridge mu mfie abosome ne mfie mu na afei edu adisiedi a ya ye ne kakraka amane eyiyo eya dane ka ene adesoa adabusua so se ba se obusua ni bi wu a na eno no akoye adesoa kese pa eda so esan se ye be kira adisiedi a empempia se hokra na ye de be kire bra obi abo ni animonyama obi abo se de mu nyina mu nim no ye hyehyɛ ne matenten na fe ye kire de yetumi ye wo adisiedi ni mu na ye de aye na bibibia atimi aye kama na asesem fidie anuane pewa enti nenu e kama se aye ba na anigye e na aba na fe etoto aso saa na ye nantimu ye be fia chize anigye na abefie na edi akwaye no na yekosie nipa no so a ne nna nankasa no kanetete no ena no na ebia yedikaje nua enesi so edikaje nua si so yede banchi bi si so anase abro so adua bi ne de si so ne de ahye ne so se aha ne yesi pani kwadwo mensa na nsu nei no yesi nano so edan ye toso kama na ya bi sidan kokroko yenkasa enye eye de wiase nyina kwaduro no na so eno no nye ya mamre edeka ene bre ne adesoa ene besoa abusua ena eno kra be komo se asase eji asase so ti ase eji asase kanetete na he ubon se emfie bi achi ne yakobo amana ne yakotu obi dankasa na ya saa fefe saa ne de tra ene de ensisemu ayede ebe ena me yedu ba bi a yeduri yede yeyiye ya efa edika no ebetimi asi na fe apemre foforo na yatenase na yahwe sede esi eye eye enkaye no aha ye Asantemanso TV ye pramai de se opa asante amamre kan esua ha opa asante amamre kan ehuna ha open sema ye hintasem edin ahodo abosie nkura ahodo abosia eye prama we so ena abenya no ubetimi adi achi ewo ene abefo nkrato akwan ni nyina so Facebook ubenya ho Instagram ubenya yen Twitter ubenya yen YouTube ubenya yen WhatsApp ubenya yen ni nyina no eno ansa wafa miamia na bo Asantemanso TV de yesu nyina no ubenya biahwe na se unya bi hwe a mesrawo enye pesemi kunya na wache amobi nso anya biahwe ye pese ye bie busua we mu na ye busua kese pa na eye amamre fie ye yesua amamre hu adesua kese pa enti woni afoforo entumi nche midin de obrempona na kwadwo dankwa misi ha eche obi bia ye bese hia biom pia times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne titie mo rem, ne si dan wi anaso moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa Asante memu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e ho niema. Adabov company e de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumaku factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Asantemanso TV, yes, so mosompa.